Sir. Otiami anefi meda sibebre. Si ade atiami wo. Mesre na makasa wo. Si ade yo edin mo. Si ade yo. Impakamfo eyemia ni merma. Kuman Queen Mothers Obiara Besha Defo Obiara here present Muntie Menu Masem Kakra Efi Yenra Ose Ade Ho Odwira Nankasare Kasano Okan Bribisi Ne predecessor Nana Kwesi Ekufu Otoso Baakon Ebien Nodi 100 years. Odwira at 100 years. Odwira at 200 years. Ona na wasangaba osangba be chep. Na ye baby say hu bebre nsi. Odwira na yakan eneden. O kan obrofo mu a sebe ye de kra chen twi mu. Ni edikan Odwira is a period of thanksgiving. Odwira ye mmiri bia ye dase ebebre wo ye ngasetrem. Emfe akọ baako ebien akosi 200 years. Eye ni jesem. Enyo biara na wode sa amamre kese beshenensa na for 200 years why ye ho enyoma inti so odwire na senkuto na say a period of thanksgiving afei if you are near papa bio a period of purification you purify ho the name Odwira no eno purification no ye redra ye ho ewo Akuapem ha for 200 years ye repurge ye ho of all everything that hasn't gone well for us fin bi e wo ye ho sa 200 years ye repra bengum nifa eprie etifi ye repra nyina fi Akuapem ye nyina be dia dance say eyem fi manim ha kakra ye dwira o man na che ye nwura o se ade ado dankwa the third okoi no ye nhyeda impurify o man ne se kwanya ya ye nyan ye de ba be purify Akuapem na bone mumo enko na yiye emra a period of purification. If you are after purification, a period of stock taking. You're about be bunkunta. Now, kunta na nyani aye bu school ne say 1+1. And kunta ne say for 200 years, where have we been and where are we going? Infisia henui ifakura ni efi na yere kwe yere kone deng. If he say, yeah, ebe hua na 300 years, enso ya sangaba. Inti ya be account for a period of 200 years. Nye si wo Akuapem nyinara. Ya be kan ho ansem. Ye be bu hu konta na ya charte the way forward. Inti after stock taking. Ade ba kwa eye fe wo dwira ho ne say, a period of pomp and pageantry. Hey, ye wade kese emma ye dang ye ho ye chire ye ho enti sa 200 years ye nyina be kwa ebu mu ni ekosiesie ye ho ni epue ya hyehye se soko obiara wo gold bi emra so kobre ho obi a wonto kente kohwehwe bi to obi a
asonka bi onyeye a period of pomp and pageantry. Ne bekyerɛ yɛn ho akyerɛ Ghana manyina so krapaman yɛwɔ adze oye na ade nso wɔ fie a Tamil so na ɔkan oye nti after that ne ehia titiriw ɛwɔ yɛn ahemfo yɛhyia wɔ ha ɛyɛ renewal of allegiance to the stool. Odwira yɛba abɛtwerɛ yɛn nyinara yɛbɛti yɛn ntam mu ɛyɛ ofurukum ɛgua ɛna ɛwɔ hɔ ɛna ɛyɛ ayɛka yɛsi yɛbɛsom ewu na wɔresom ne dɛn ɛnkyɛ na yɛn werɛ fi yɛn ho sɛ wɔmaa me sɛ menyɛ sɛ wɔmeyɛ sɛ meyɛ sɛ afi 200 years obiara beso afem wasan ati ne ntam mu na wotim ntam no mu nso a ɛyɛ ntam a wotim with a meaning and purpose usanopa ewia enodwo usua wuyi oyare ne abew na fe wo frewa use me kodie me check wo baabi enkoye check bi a wogye no nya abew ene ayare wo besum agua ne wia na wasere kwan na wakodie enti a period where we are going to affirm our loyalty to Ofori Kuma Stu. Inti Odwira ene a period of renewal of our spirits. Hey, obi beka kyerɛ so Odwira sunsum bi neati. Na nye bribia ne ma ye Akuapemfo. Ene na yetimu ne ene na nanom nyina ehu. Inti yɛn asaw. Inti yɛn aduan. Inti yɛn kyene. Inti yɛn saa nneɛma ne nyinara. Period of merry making and a spiritual awakening no ene fineko yɛre awake spirit biara ada ɛma yɛhu sɛ yɛyɛ Akuapemfo yɛre nyan no fine ɛrekɔ na ɛbɛhyɛn yɛn mu a ne ɛbɛhu sɛ yɛyɛ Akuapemfo na obi a nkɔgyina baabi na ɔsi na Akuapemfo mumomu ni saa de na ɛyɛ akɔ so megye me de si yɛbɛtwa Odwira yɛwie na saa spirit no ɛma yɛyɛ Akuapemfo na yɛrenew ɛno twa mu me mandate bio me de gyina ha ne sɛ nti nhyehyɛ bɛn koraa na nananom de ato ɔkwan mu so far. Within the last 2 weeks you create the office of Odwira at 200 years. Yatu nedin Odwira Secretariat. One purpose pa ne se. Senia a party for ne kan. Where collation center. One and a walk kan yen semining na abom. Division biya yi nipa baako and Akuapem ode nipa beenu. Intercollation center na a secretariat no a 7-member committee. Obi bisasi wonga dwuma kra ye den. Very simple. Yenwura kasa no okan si krono meai ewo nneema ema yetumi twodwira ewo wonchen. Enti ahwera asefo bekasi yen Odwira akatamanso wo ne yes yesi fa ho abakwasem nyinara ebra secretariat ho obi bekasi me na se adi obroni si paraphernalia ewo menchen yesi fabra na be account for yetima kasi ma ohini bia nsuro say what the 200 years adia ononso cry any trophy ye beje one in sep there be that yen
afasha yebabe she 200 years and yebabe showcase everything that has made us Akuapem. Inti secretariat one started one eduma. Yes, obi biara anopa from 8 a.m. to 4 p.m. Wo fro Akuapem abang so secretariat no wo okwa biara wo a wo pese wo de bua Odwira at 200 no wo beje enu no twamu no yem rese nkukutuwe wo boboni wo fie ena wo de ko enti wo se division biara enso enye secretariat ni bi enti ye expect security division secretariat Adonting secretariat, Gyasehene secretariat, Nifa secretariat, Bekunkum, Efisa divisional secretariat wa na Abba Akuapem secretariat. Inti okwan biaso one channel so. Efe yere kono ya fre so far about 30 town chiefs and one ebeshia ewa ha. Emma yen ni wonyina brainstorm say na 200 years no kra ye kone den Emma adwene bebre aba ansana mano besino me share some of the highlights ya planning ebema eyi ye the beginning eyi enye the final or finality of anything that we are planning. And ne yere pantamane kakra. Akuapem say in March ye be sheda any yen sponsors any yen obia na ya sanga ye Odwira at 200 really inauguration. Eide ye be shia so Akuapem and ye ma the privilege for everybody to know where we are and where we are going. Having said that, it is said, Meka in Semne Kakra so far, na Meda Interim Planning Committee fubi no pare kwaf odano within a week in Shishaya what day atohono. Mpehini say, Egweri beye da nefi mfiase. Wangaye niomano bebre na mbekang propose activities for Akuapem Odwira nibi atremo. Establishment of an exhibition center. Yefreno temporary Odwira museum. Artistic enactment of Odwira history and rituals. Divisional cultural showcases, all 5 divisions. Phantom from drumming competition. Revival and display of Abrafo. Executioners in their traditional attire. Abrafo, monko buyamo. Night procession, candlelight vigil, fireworks display. And only A. B. Educational, history, and intellectual engagement. Near so far, public lectures, access across all divisions. Odwira documentary production and screening. Education Day, Odwira quiz competition among schools. Historical presentations on Tetekwashi and Cocoa heritage. Cocoa yene TNA. Akuapem and the church historical and cultural reflections. Mira sophomore. More hopa. FAC, community development and social impact. Ingina can stock taking home. Community cleanup exercises, tree planting and environmental sustainability activities,
health screening and wellness outreach, skills and development training for women, community mentorship and youth engagement programs. D, economic empowerment and strategic development. Akuapem Business Forum. Launch of the Akuapem Endowment Fund. Development of post-Odwira strategic development plan for Akuapem. E, sports, recreation, and social activities. Inter-divisional football tournaments. Cooking competitions. Miss Odwira at 200 pageant. Emaba no monko bua mo. Eya kensi kese. F, tourism, diaspora, and external engagement. Promotion of Akuapem tourist sites. I show speedy by my last count, nipa 30 and a million and a cinema waterfalls. Yabeshe na young tourist attraction site. Oh, ever call far and wide. Visit to Akatamanso. One crown. You sure say by the count of a ne yesia nipa 2 awon akwa Akatamanso. Yebeko hopa ni akoshe and diaspora engagement and cultural exchange program. G, recognition and honors. Honorary awards ceremony. Okwenbiaso within the last 200 years, whether posthumously or at present, in Krofu be the one where to Abuya Akuapem Yebeshe na ya recognize one bre and yakwa. Menano, Medianum, in she so far any. Medamas.